ato ananso biem yaboabo ansam ahodo ano free SOMPA 106.5 yanna nyina da baba somo saria promtober kase bo hye nso ai sa kase bo free ha ye fide kase ya wa santemantem kropo kumase abekọ na akopiem ano ye SOMPA 93.1 ayiko FM ba fabi awo kumase kro no a 100.9 Adafo Radio ewo Paris France abrochimemu afei 101.1 ayetakwa takra de womanfo ye won mobefa bi wo SOMPA 103.3 Wokwata Chimana aya 106.1 and 98.9 and so yesunyane nkranza 90.7 and adoma 101.3 aya more fisa decoder na so ni chinin radio I want share them live anu ya SOMPA FM and na Facebook ni YouTube nso ya damu SOMPA 106.5 SOMPA 106.5 anansa modwo de bano ne demakoti ni bi ene say baby ayade a wawo ne ba anya afe wama na wudro adan ya broken heart ntia ye be kwa kwaje mu nkyeremu ene enhyiamu kese bi ebekoso ewo asantemantem ya yewura otumfo se tutu boko ensemsem ya wo mohwe asiesie no ye be kwa kodi ho nkomo Sanso na National Identification Authority wano mwadwuma Ford ya tudwa sa strike no wa omode hye so no watwe asensen bambo adire tukọ ye wa santemantem na wudru akomo a Axel Load Station wo wakwaje ho aboso de be na ekọ ho opanyini baako ya wabene ewo bambo ensemu ede enkrata bia pia bonten ya ne nyina no efa ejenu asore ewo toboman no emu ye bebu awuram ni adomo asuko Ghana aban adiaba sa anchakura no fee stress policy no nyame ya adoma July boso nde toso enan ebesase ene ayatemuofo nyina da na de ba de na wode ekaye saranso ena ban edie sinaniso ese afempino eni adronunum no ebekọ na wieye no na chiefs compound ahodo be ya hensia de wo matimi asibi secure sanitary pad dawroma ana oboye chidomo a amamiansa agyawa no nkonkron ya tenase ade anka chema begu nsam nyina ho saudi ama wone mum hye so ai se wo sanitary pad papa aye secure sanitary pad na nya no nko end point homeopathic clinic se yanka chro so be free wo ya de nyina no odro no wa last stop ya wo kwa wo betumi ahwe wo 21st clinic na resiatica expert enmako wo ne nkaye bi abrepam ya de warmo nsam da nsam papa to dwa anono na yenso a Yansan for the romantic yatana sebakan kan semi adiama wono ayeme AKOSUA AGYAWAA KODIE buatin mene OHENEYERE mame ekua YEBOAA ASIAMA bronya abrewatia ena afei ADWOA ASARE Omai adehye afei enjibrani adagena ensem ne munkyeremu nyina da yentimi tutuni srani abasa emfama mo yehye ensem na se ede afri eyakasoa awotu senya iskroponi mo awon finfin mantemo na yama ne boni kwaku adema ejina homa ne so amanebo ene nkra ya wotoma ye no emu onyan emu nya da ne nyina da ene se ababa wabia wanya mfinhia na duonu nan ya wawo ne ba no anya afe enkra ye nya no ekire se wama na wudro adan ya ne boyfriend ama ne broken heart ya wakwakodi ababa wa foforo echi kwaku wotemenka ama ne boy bo yemu enkyiremu ne mfiti ase emfifi baabi ampempen so akwakodro yo mini aba me na wanse papa obebiem wo eye Kaswa Divisional Police Command eno no ewo awutu senya east me kire mfimfiri mantem asem ena meke ya de se aprosifo ewo ho ensa so abawe bi a wenya mfinhia no 24 years I just say idia ojeso eye Mary Tevia na abawe yi niamuade a waye nyina ne se one eye abrantie bi ena ete na abrantie na abawe yi ene nete no abrantie ne din eye mbele ono so enya eye 27 years na abawe ni abrantie no awo akwala taka akura odamodem ahonya mfinhia no ba kopɛ eye se afilie na eye se womawo akwala otesei na yebeka ne se awalifo eti eye nkrapumpundimantemo eye teshi eho na womote na abawe no
asɛm a ɔkyerɛ mu nyinaa ne sɛ ɛfiri mmerɛ kakra nie no ɛyɛ adeɛ sɛ ne kunu ɛyɛ mbɛlɛmbɛlɛ no a ɔne no ɛte no ne nneɛma bi nkɔ yie ɛba no ɛfiri sɛ ɔwɔ yɛ kurampo no ɔnti mmɛko da afei ɛno akyi nso no onye chɔpɔ ne wɔ fie sɛ kane no hello how are you honey ɛte sɛn ɔnyɛ bi ne nneɛma bebree asa anadwo a wɔn kɔ akɔda no wasa na atade egu ne kɔn ho meba aberanteɛ nneɛma ɔyɛ nyinaa sɛ aberanteɛ yi ɔfa n'akyi ɛne abayɛ yi ɛde n'ani to fam ɛdi ne kunu yi ntɛntɛ saa ne adeadeɛ na onya ne nkyɛn sɛ ɛyɛ sɛ ofiri fie ɛwɔ station a soa ɛna ɔbɛbɔ ne sese wɔ nti no abayɛ yi ɛfa ntama ɛde bɔ ne mu ɛde bi bɔ n'ase ɛde akɔlɛ bɔ n'akyi ɛde ntama bɔ so wura ɔtena kaa mu bepie mu ɔkasoa santan odu kasoa no hu aberanteɛ sɛ ne kunu ne nie na neɛ ɔne bɛbɔ ani na ɔsɛ wo wofa m'akyi me ne wawo bɛyɛ afe baako pɛnie nea wode yɛ me no nyinaa ɛnyɛ ade nti na woyɛ saa nea woyɛ no wama me broken heart wama me koma no atete peace nti no tam no pam no mɛku akɔlaa no mɛpoison akɔlaa no saa time no na abayewa no nso wɔne a wɔmde wɔ mu ne kotwa wɛsia hwene fia sa ntemu ehu yɛ no akyire mu sɛ na abayewa no yi adeɛ bi ɛwɔ ne bag a no okuta mu nti ɔyɛ sɛ na ɔde gu akɔlaa n'anum bere a na ɔne ne kunu no ɛyɛ hehe ɛwɔ kasoa dwom hɔ no na ɛyɛ asɛm kita nti adomfo to na wɔn hɔ ɛna wɔn ɛbɛsɔ abayewa nim ɛna wɔn gye adeɛ no firi ne nsam ɛna ɛgye sɛ wɔn ɛkɔbɔ na bombo ɛde no kɔ ɛyɛ kasoa police station hɔ a saa mmiri amene wɔ ɛka sɛ polisifoɔ nso ɛdi akyire saa aba bɛkye aberanteɛ no nso aka ho sisi a bɛyɛ sɛ dɔnhwere baako pɛ nie ɛna polisifoɔ no nso abɛkye aberanteɛ no nso aka ho saa mmiri amene wɔ ɛka sɛ deɛ meti mi de ne nsa esi mi bo aka ne pempempempen sɛ abɔfra a wonya mfinhyia no ɛyɛ 1 year no ɛyɛ adeɛ sɛ ɔwɔ kasoa dɔbsu police command ne nsɛm a afei na wɔn afiri asɛndeɛ n'ase a wɔn akye wɔn a wɔn ba bɛyɛ asɛm no mu yɛm nso bi sa yɛ a ɛkyɛ sɛ asɛm a esi ɛwɔ ɛyɛ kasoa ɛnie. Kwakuna polisifoɔ no wɔn afa Mary Ankwaya Asabea ankafo akɔhwehwɛ sɛ bi a n'adwemu ka ne kakra anaasɛ broken heart no ama n'adwemu na homa ne bi ate. Wọ́n sẹ́ asẹ́mu no ẹni yá na esi yẹ eti no aba ne sana se na adonfo bi ẹfu ayẹ ẹfu akwadaa no kane no ẹna wɔn san so ɛte abayewa no ɛde ne kɔɔ yɛ nti no nsɛ bɛyɛ asɛm no emu ɛwɔ pepee na emu ayɛ kama no na wɔn so wɔn bɛkyi bɛrima ne ka wɔn ti afei ɛna wɔn nya ɔpɔnsa ka nipa mi yɛ ɛfɔ mi yɛ mi nyinaa wɔn ba bɛfiri ɛyɛ nsirimisa ase na kyerɛ sɛ ebisi bu wɔn bia no yɛrɛ aba ne so ɛyɛ etie kɔ ne ɛrɛko nyinaa. kuma yɛn fa wɔn si yɛn na wasefoɔ ne ɛdi akyire te sɛ deɛ waka no deɛ bɛfra to bia no na wɔn ama yaso ɛnfiri wɔn yɛn na ase papaapa abusua yɛn ama ne bɔ ne kwaku adema ɛna ama ne bɔ ikasoa ɛna Mary wɔne ne mpena nye ne kunu kura ne mpena yɛ wɔne na awo afe wɔsɛ ne mpena na efa n'akyi ɛnu nti na ɛneɛ akwadaa na ɔbɛto wɔn ntam wɔn yɛ anigyedeɛ ɛde ma papa na ɛneɛ wɔyi na firi hɔ na nakoma na ayɛ peace ne sɛ jagwagwa adema kan ne sɛ akeka asie ne ɔmu ama ne bɔ ɛne ɛkɔtie yɛ ne kasoa polisifoɔ na kyɛ na ɛhwehwɛ mu egu so. Na yefri kasoa ye de ani akyerɛ mu ɛwɔ asante mantam no emu na yewura asante hini otumfo se tutu ya wɔtɔ so mienu ɛnɛ ye hwɛ ni mu sɛ wɔne kuhyegu nananom atrankonwa ɛbɛkɔ akɔtena ase no wɔn ahwɛ toto nneɛma sɛ de ɛbɛyɛ menteme ho ase asɔre ɛwɔ bɔko ɛne ne mpɔtamu a egya no entimi enum da no wɔn ahwɛ no wɔn de nneɛma agu akwan mu na ɛnura enkrataseɛ bi efiri manhyia atena ɛkɛseɛ mu ɛbaayɛ ya no wɔn kyerɛkyerɛ mu sɛ ɛyɛ no krɛsɛ nhyiamudie no ebekɔ so na Asante Rotumfo se tutu a wɔtɔ so mienu wɔne traditional council no ekɔ akɔtena se no wɔn ɛhwɛ sɛ afanu ahodoɔ ya ɛnam wɔn so ampepie ne ne wɔgya mmɔmbɔkuo na ne wɔkyena bɔkuo wɔn bɛhwɛ na sumdue etimi ayi ne ti ɛwɔ empɔtam hɔ na bibia so etimi akɔnkan yɛn sɛntwreni ba wa beidu wɔno ɛna amaneboi ɛbɛtɔ mɔntene yɛ soma no sɛ wɔn kɔi na wɔn kɔhwɛ sɛ deɛ nneɛma esifɛ kɔ aso nhyiamudie no wɔn ahyase atenaye ne afa hodoɔ mienu nyinaa no wɔn aba bɛtena se ya wɔn hwɛ sɛ bibia ebetumi akɔnkan wɔn no ɛna ebetumi de emu ama ne bɔ nyinaa atoa so ɛde ama yɛ afiri hɔ bawa wote menka awie ma hai Njuso miniaba yo na meeting no start sɛn ɛna menhyia ɛtia no pɛyi
Ni aba ma me na wase na me mfa wo mra menhia fikasie mu ene na asantemaura na asetu watchna se na bokofo nsensem a wadi kan afro na ene ne breto so mienu a osan ofro mo no ene obesa atena se na me no ka se isi am no ka se de policefo na aba abeje menhia bebia afa me no ka se de ka afoforo asan ba na se policefo na ewom ni na efa ekwan a asantehene pese ohwe na bokofo nsensem osiesie na ope anopomasi bi kura ensan esi biom nti ene ye hwe animu se kusasifo ena ombeba beduru ha ebiabre mu ya tese omo na mpanso enchebia no ombeba beduru ha nanso se wo beduru ha de a metumi aka se bambo ho nsem ayere pampen taye papa na wo hwe nso a omo achidifo a omo wo eye asantemantem hanso no ba ko mienu bi wotu wani a obon se na se omu gyina mantwa a bibia ekoso a ye hwe animu se kusasi fo betumi aba beduru na se omo akwa akosia asantemawura nti isi am no ka se de se oba menchef kasie mu a bibia gu akwan mu a ye watwani mu se kusasi mpanyimfo betumi aba beduru eye menchef kasie mu na chese enen meeting no eye efa ba ko pe no wo mo eba ana sa pepepe na yatie na yenim se bia se omutumi ebehia santemawura wie na se efa ba ko na aka ye mampusifo no omo nso beba na yebehunu na mpempren de ye hwe animu se kusasifo na eba yate se enche bia mrekuma mu ombeba ba bewura menhia fikasie na se omakwa akohia open so asantene. Okay. Bawa we de said ya wo kasa adwumadie no ankasa enya nhyase ne yentwe bebre ye de ubesi ha ebre semu no de wo unsa beka bia no wato amane ye wo ha na afei hot bite so no so ya hye said ye bia etumi ekọ ye ne wase ye nse twani bawa beidu amane boy ya wodi efri manhia tena ekese mu eba ye eno na kyese kusasefo no enche kro ma hu se achitafo ne makomienu bi enenam ho enso delegation nankasa de afei en wo mo eba bedu ho no mahwese nkomodie no ebe hyasie Anhwehwemu bi asase ya AKOSUA ewo aya managing director amrabi atwam de no wada giwak dislese anase distilleries ano ora Maxwell Kofi Juma na ne nyina no ayesa eno ada na national security operatives one mo bo na kwa papa fie ewa santemantem kropo kumase a won kokokodo ano na ne nyina no ehwehwemu bi ne yese aka wodo bi a aba akyeremu se wowura no wo hwemu a na wotwe bia no whatever sika twetwere die pa na de to na account mu sa allowance ya na anya semketoa eno no yese ya eno na montenso eno na anam so amenei national security operatives one makwakoma wapane mu so a enei wo aposifo akache ewa santemantamu na woboa amahwehwemu mapa atwumi akoso na yakase no domkuma ye wo magana mo sebedwafie wo so asase a wo edi wonkomo atro sasa ban we betena akonya so no wo bintumi hunu bonne kura sabio NPP aban ede ye NDC aban ya ase wo betena akonya so no wotu nani te ede ase won mo so enche kura ana santemantem tichina ni dema NPP amanyoko no yewura chaman wontumi wom kokoma no so ene gina nso enom sa kofa ofoforo so de kan ho a enei yewura Maxwell Kofi Juma adru no so enti omuntumi hunu asade chia ne ade asa bia no wo befoforo ana NDC amanyoko no wo de wo mahunahuna ekọ no so a enei sane yewura Maxwell Kofi Juma adru no so no ebia no wakena bi nso no akwakwa ye ofoforo na eno anam so bi ama empanyimfo asase ya wo bo amane se we no kura no won ba hyase na won empanyimfo di nkomo atena se so adwene na won ma hwe kwampa wo so mde fa sanse di aban no hyase a wo ye wakena hei wade kya hei no ano aya ye den se NPP amanyoko won betumi ekrakra semi amana ye na sompa yanso ye de ani edi akire ehwe se former managing director Ademagi Hawk Ira Maxwell Kofi Juma nansam no babia ebetumi akowi ankasa na esanse eniema sede beya entoto ape ewo ye bambo ho nsem sikasem ho ensem etoda bia na obi eya adane ebutu obi ye die ho nsem nteno na oman no abokente no ananso ama aben na ni abrese krodom ya watche se wonhwe emagana sika no entimi enkodi obakofo nsem na ye kasei se wode wani kiremu ewo akomo a eno eye kro baako ya ehye afija kwabre north mensimo santemantemo enkra ya yenseka ene se axil law station ho ya kase bambo agina tukompanyifo no
wonom akwa je ho de aboso na de be pote na ekoso ewo ho Kwame Redu ewo ahoma no so wono enebutu santimantemu a enkrato ahodo biada woto edema ne yen Kwame Adaroma woti yenka ma han Oye Majoshua niaba medofo boy entremu ai akom yenya ne tie se regional security coordinators ahodo any security fo ahodo makobo dompe niaba mama no asba papa anapri ene nya ne tie se wo ba asantimantem wan ma bambo ji etuo no regional security no omo emu dodo na ana akobo dompem ewo azwich baby a yesusu se chen ebi elodi nyama hudu ni twemu e dia kwa sentiment Ghana mantifi edu baby a odi ni ehwere kwanu so eho na yaye sa ebibie ya udi hodo ma ye de fidie si hodo ma se dudu a ana nyama ewu a e ka kwan no ye se sa se be titie no enu ya hwe ni mudu na afi ya di hosika e dia boa o man Ghana na numu eho na no pe yeti se ababo di etoro anape omako akodi ko na fani na me kudi woro ene mperifo ede tu ani mo se enye bibibe ni dia ni mu na ne se eduma ye fo o ma ye bi wo fititi no batum ene no na no pe o mo sori obi eni ho ni na ye se o mo nya ne tie se mebu na ewo npotem ho ade ato o mo se nka ne du a no pe no ya bi o mo ko tu o mo se ni na kire se mebu ni su kire mu kire se ya bi a wo hwe emisanti ede o mo betra ho no sika ye gidi wo azi wo ti no esusu bia mo no utu mu se sika ni ni fa baby basa ada fi akun ya mo fa so eye sika mo ho no emwa kura utu mu se dream ana mu gidi wa sa so ani na nam so ni mebu na omo wo nkotem ho no ayo mo ade se na no pe du ada de pe mo tu example fo mo so sa ama man pe ni ati se de ekoso wo ho no enya ade papa di omo ye mebu de omo ntrase ema sa ade ni entimi nkoso wa bra sika ebeni afa nchen wa bra omo so edumi enya ehu emfaso bia wo man mu ani mu na sa ase nde tu bia nam so ma eduma ya fo mu ye de wo adi weti wo no ena no kokoko esi wo enam so ma bra sa bambo bi etu fo de asa no omo si wo ma di se ebe ye ma bese wo entimi nkoso ho de eni wo man kase be ko no akwa ko boban wo ho se de beboa ama adobre ebetumi abakia no pe ye ko di wo no na chese penni a wo hwe bi so bambo bi na di so asantuma de be di echi aye alaadi inte wadi ye din komo ni wati ese be na kakeni ana wati sa asem na niya ana ni penyo bi ni ye Captain Jabari ebora mani ese se wati etu o man nko afo ni kan ho no mo nya ho nya ni ko di nko fe bi e ko so enu na nko ko di ho mo obo ko bo eban e ma sa bia me no kase obo da so ho mo o mo nya ni ko di ho no ye ni openi a be di kira ye friend alaji ni eni din komo e ma so wo che ese bi ese e di kira ye so ya me da so was you ba ni nyamu no penya be di kira wono e na hwe babo di otu wa santimante mu alaji inye wono e na woni edi komo na nkomo die mu no wa kire mu e de kira ye se ma ye kwete se dia wa de ensamity osumpa yanim e wo hono Emre Kakrani na Captain Jabari, Regional Security Coordinator, I'm here the deputy. Our friend say when your information say you to be abaha say omo ebe take over na say bisa. Inti membra na member say no cry. So me buy no na ma buy to some of the youth. Ebi mo trucks are parking as drivers. No ni panedos. So I have to move in and find out what is happening. Inti Niko mu say say ibisa ekoso but enye ne kwan so as national security no na wo say ye bana ye behwe say ye be ma pepepe yo abaha na omo san Ghana for no minim say omo ntimi enyira dan ya ye betimi anya omo information because ye wo information say na ye wodada na ye hu adwuma nti no aside no from what the youth has done no ene ye de no ebi ana aboy bra nje behwe through ye in there no na say bia investigation bi wo ho a e wo say ye efa ho a na Abusia we say ASIAMA ne bo ene nkrato ya ma ne bo ni Kwame Redu obo no ewo akom asante mantemu a yadane ebiechi ede adom yi ye to so na ye de yani akyeremu ewo Togo man no emu na ensemu a
boboba edi free ho no enye nika kura sanse wo manfo e wotogo eti wo hugu montene so epusu wo ho kakra e kire aban yi eno nam so ma nipa dodo no aprepra miensa kura ne e kire di amanebo no e kire mu se wo mo ato nanom e wo ensie do ena sentwofo ebisasa na ede na ekoso wotogo no wo se mampanyi foreign nyasingbe wono na sesi a wonam so a eniema hudo bi a wo ye e wo man no emu no omanfo e kire mu se nya de a wo mo bo edwo kura na womo se opanyini no kane womo system anu womo run no presidential opanyini pese wono ankasa sesa no wo ye ne parliamentary mu omu tintim wo mram se de beya wo betimi anya akwanya no watena konya no so ache eno no manfo bi e wo honom so kire mu se womo ntra se nya hwe han kura emu opanyini no entu sa anamo no nti asase ne de womo ye se nka demonstration no a womo ekono nka asumdue muli boko no womo apusu womo kakra nso se de na ne meti fe kono wo manfo no kire se da bi abotre no enya ma etie ne emu ma bo ne de kenka ho ma manfo dodo no a eprepre ya foforo nso ato nanom wonse do ye kasa de aban no ankasa se togo aban no womo nyamfa official statement emma ye nkire se bia nipa dodo sei ena afri mu nanso sensentwofo de ba bia ye de ye ni wurawuranti womo ekire mu se anopai afri no ano abesi anopai de enipa be ye nson womo ato nanom wonse do enam so Emma opanyini baako a wono ena ye executive secretary eda adwumaku a ye freno Global Security for Africa Research and Good Governance wono ena eda no opanyini Francis Ahovi wode nkrata bia pia bonten ya wakyerɛkyerɛ niema hodo bia wo hunu se entwe ye wotogo man ni mu aso wo de hyehyɛ so gu akwan mu a ebetimi aba ama asomdue ayi ne ti wo man ye kwa homa no so na ye ne no akwakodi enkomo owura Francis anopai ye da wase emu akwaba eba SOMPA 106.5 FM so yo enso ye da mo se emi se no huye de nyame na dom ye ho ye na wo nso yenso ye da nyame ase yo na de kan ansa ne yebekɔ wo statement no mu ankasa krapo no ne ekoso e wo togo mai emui edien e na obetimi aka afa nyina ye tie SOMPA mi da wase de koso togo no e ya tete eye asisem e niwu na san ye de kan straight for say e kwasisem ana e titisem adibisa esese nipa ye against Ninyoko Nipa. So the Beckham simple say Togo currently on practicing dynamic with their friend of democracy, it is far away from the Togolese government. And that must be called, they must stick to that and they have to truncate it and mitigate it instantly. So the other can say, any idea, a media some idea at which we demand of which so many years because a media back and say a family back on the transfer on the transfer as I say it makes you transparent and make free and fair and such a little guard you bell but open me maybe by force with the brutal forces the two the transfer we don't call such a thing a mambo and a mambo a year barbaric a year and then na de ye bisa ene se edien ene bema aban yi akase womo ye constitutional reforms se woman ya womo practice presidential system na emretia wa bi womo se womo dane mu ye no no ye mampeni gina esie wadaro ma mo na mo ambene e wo bambo mu edien na osusu se etai ebetimi atai opanyin no echi amotu anamo bi a etisa. So simple. There is a on the Jimmy Papa DM. We Papa so transfer nothing there the matranso 38 years. In 2005. Also the Jack went by force. They were all the Jack so a year straight. Now so because by then and sister or no level Tisakunyan and you need that penny there your friend are past bonful because according to the constitution of Togo. President Speaker of Parliament and say Onuneba and said Ghana President Nihoa Vice President Nebeba Debbie. Aban Bonfo by then was the Speaker of Parliament. Then quickly he traveled outside the country and was locked behind the borders of Togo or Benin.
So quickly they voted for force to become a member of parliament. And almost Trabamano quickly obeyed Speaker of Parliament. And why the same day now, the same hour now, we are president of us in the Republic of Ghana, so that they can meet the constitutional demand. I also president in a speaker and the so apart from supposed to take over by Bannister. So transfer the fine as I say we have 5 years a term. Maximum by the 10 years. So 2015, as I say, you were foreigners in everyone. But all by one fact constitutional juma also the tribe the papa yen so economy I basa a hospital issue acquire the young also the security with Jaffa. But what happened? On himself, the old is against human rights. So on himself, on me so and there, then on me to be as in India. So because Osro say we die now. On me to ako judging into obey the big girl obey them so that's why we keep on changing first. Then I see personal or yet 10 years maybe I say okay. But what each constitution say, oh, Siciano, then we panel, but every party. So every party will do 2 terms. Okay, Siciano, People's Assembly. You say, I get Papa, the governing party, you say, my 10 years. So I say, you for one or no change or the food for say, People's Union. People's Union, I'm a friend of French Union. Or decide me by one or no Casa July view. It was condemned by some people, but as usual, the people, the leaders of ECOWAS, almost fair, free and fair as usual. Almost council, almost somebody the brave, or ye mediator, or ye spokesperson, or ye ECOWAS. So now you say the way ECOWAS to manage Juma with power, what changes constitution. The only to go a year of a transfer. You can equal say, Libra, the step down, and not to say from today. You must say a committee here, but I can want to say, almost one semano or Koyega, and you can say, almost immigration. Now, ECOWAS president, almost United, but the person has used the previous needs, the person has used autocratic and utopianism way to get to power. How can you give such a person that opportunity or that honor? I then always young man, some the Sabulu Mano, Nipa one public so that kind of say, yes, sure to Bohono. Yes, it is about say or so or say Akuyana, a beer on the judging, Omko on me. So then I be as I said to take it forever. So I be so that's the main ye say na semu entemu ye wo hwa Niger bi akoso wo ma je wo mo de Burkina Faso ye say military na take over panyina wodi anim kra wo ye osrani ene se togodie nso aba bebomi wo ho ne se abibre mu atoye hanom sei ye gina ye de ECOWASfo wo mo ye wo madwuma SOMPA FM. So me that was say ECOWAS dey almost be but they say almost potting almost because obey bonia friend who association and now who be more welfare is very important and not only the leaders of the school you say who be over leaders so almost just cano no mark they forget about the members. That's what is happening in ECOWAS, as I said, they have to look. As I say, almost say, in Kofa, almost for the citizens, as I say, the welfare of those in Kofa, but almost the Gada is an association of old men who keeps on changing what the constitution says. They will stay in power. What are we seeing? If you go to just like Côte d'Ivoire, Ouattara is missing his boot seriously, and also Operation Sanko view. Things like that, and far. And so they can say, as ECOWAS, they are fail in their duty. So I say, Omunyani, and so Omunyani said, enough is enough. Personal, you media, you need social media, but your social media, the youth of Togo, the youth of Ghana, they are learning from elsewhere. Also, Omu Pese, Omu Adia, Abraham Maslow can say,
Everybody needs to live. Everybody needs food, shelter and what? Shelter and clothing. So before almost when the shelter and clothing, as I said, so the employment has become a national security threat. Yankinia, for Modi say, the Burma rule of law, Mabunu, it is semi branch or making a and to bring about instability in our country, and then by force, won't need govern country. Why do we come to power? I don't know that power, every political party. That's what we say. We keep power. Never say everybody in the country will meet his hopes and aspirations. Aspiration, we say. We so a day with the same age, a day with the say. We fear a 90, and now we fear a beauty. Make me a talker, make me a die, and now make me a high dire. Make me a scatter, make us a scan. Make me go to school. Make me a quiet papa. Make me super play. But one year I bet you assemble. Yo, and command dear, moye de. Na niema bebre wo ho nso esi e kan wem se esi e pebre ne ye said that chu ba studio ha na afa ye tena se na ye bobo hu so no wadaroma ebre ni nti wo de awia inu ma ye mfa hu si Hawaii ebre esem no ye besa ba na enchemu foforo bi ye wo ho no wo de atoa so ama ye de wasi ye papa abusuafo Owura Francis Ahovi Executive Secretary Emma Global Security for Africa Research and Good Governance na ye ne kwotwe nkomo efa enchenwaso ahodo ya asore ewo Togo maino emu National Identification Authority anaye adwumefo adekrata apieja wo de baya wan masem mo kanyina no ye tia wase kokokon wo kire mo se na nsentam wo besa na wotwe ene na kakranie ana wote atua ewo Ghana ban so ni nyina no eye nwana ma hodo bi ene wo mo ankasa setenem san kampanyefo bahwode ya to ye dia ma wo mo a na wo mo bopnu a na so ne yemie wo mo eno na nam so ma ena ye nkrabata ewo ma Ghana fa na ba bi o mo yesa ne obi ankwa adwuma wo mo so na ho de akira ban na won ma kira ban so mo so ani abre pa sabio abo akoto didi ane ban so didi na ena yi nkomode bi akoso ewo anaye adwumefo no anafei for Wages and Salaries Commission National Labour Commission ani asoye a ehwe ma Ghana sika samso ama awie kire won nyina adwena ko bankrom se wo se atuate na won mate no won mo twen edesensen anam so ama National Identification Authority adwumefo no sa de kwata aba ekyem se ba bi ekyekere bo na wan yesa no asase no a wo mo baba bate atua ewo Ghana abanso no wo mo di kan de kwata epiedwa emansem for yansa kan bia na ne nenu a won mo atwe atuate na sensen no e wo se wo mo san so ba biem na wo mo se bribi amansem trofo yanso yasom ye depa enam sunti won mo kan ade akere Ghana fo nyina se atuate no a ena ye adwumefo te ye no efiri na de kurei won ma twe de asensen a wo munim da pote a won basan so ate atua no abiem panyipa ya krata ne sahase aye panyipa ena ye corporate affairs directorate wadano Yera Williams ampoma anode krata yi eba ya ne nsa ehase ya wo kirem se won ma tena se adwene ho pa sabi onyo se bi onfichi prekopa enum de krata no ebaye nemum kodmodie bia enoda ekoso na won mo tena moto so ba so don hwere ne miensa ne akirei ekeka won madwene sie ni pam ho no na sa na won akwakọ hia se ba bia won makoma akwakọ duru bia no won mo san so ema ne ba fam nam so nti enei Ghana card won sansam nia wo ba won mo office se wo pe bia won sabetumi aka sanse won mo tweate na won mo tweye no won mo san so atwe edi asensen Afe yenko asante mantemu biem na yamane boni bo abedun so atonkra bi e de afri ho e de amaye nesa wodi wani kiremu e wo kwada so dwemu a baabi a woto jene no ene wo kire se jene na ho akwatwe etese enne babunu ya kyese won kan so da na enam sayo so ama woni adwadifo ya woto jene ni bi etwetwe enkomo yenkiremu adekodie nti a wo kire se nebo no ye kase emu etimi apagya no enkiremu ya yensaka ye no omienkwotimra sie no yene no matu tigene na 1,500,600 ase yene no baabi omokoto no enya Ghana ha no motogene omokwalizie ente ho no edu tama amodua no na de ne bafo a omokọ loro fe no so omokodu ha no omosumto a
oba obetuma dey work from but do sata time we are and I say for no kosoro omukọ car sika no ne bo ade se se de ni bo no e kosoro o ja se de si nam de wa o hwe market na otimo se ne ma no obi to da sika no to da susu a but de na nka se de the price ni se season short wa be bia o mukofa no sha se de ni kwa no I say for no any cars kanu and na margin ne no kosoro sa I am fan say den ne the season so last year about 4,000 Area ebusia energy ne ene ho akwatwe no baby ananka ebu sokra no kwada so jene dwom ho no adwadifo ni bi ewo ho ene ama ne boni ba obedu wone wonom ekwatwetwe enkomo no na ye ka se ya na ebusia ye ka chaw se ebi a wote ho woba se obosome so unya ntwa branko ade wo se wonya amoase tam na otimi di siesie ho se be ya epokokọ no betwa wa blank kan ye biada etimi ebekeka ho na obenya ne saa kwan no so ewo ahotoso mu ene anigye mu dia na eye secure sanitary pad yan kasagana made ye de quality per cut ne de dia ye no ena ye kan fo dia ma wo wodi siesie wo ho a emfa woni se wo heavy flow no senia AC eba no ebetimi asoso ne ebe mu esanse no echeche ne yema 90 se nku ana se gel empo no wona mu nsuo mu krampo a wo nsuro esanse enku wo wen me se nsuo gu so a epa enya de etimi ema no efo chaka no te no kope bi ewo eye kiosk biada ebe wo ya ye ton ne ma wo mu afa mo sa hodo wonsa ebeka bi ewo mu na wodi wani kire mu online no so social media handles no eya de ho nso no wonsa ebeka bi mama excellent cosmetics ewo asante mantemo wo kwada so estate taxi rank ho kane asempa pharmacy lane ho anase edum pz bomodi ane friend 0243 862158 wo pe ne krokro na se do sopom ba ko mienu miensa no won sabeka bi ewo ho afa wonyale wa wudo ne nyina da se eye mema mo prostate mu hawo anasa wo ho nsem mema de kobo ani atim kagya na da ho wo nan anasa wontiri mu nyale wa hodo eye end point homeopathic clinic eho na wo kwan de yade ne nyina da se ye wo se mu nyale wa anasa wo brebo ho temachie me so pese physiotherapy no koye bi wo ho ne etenetere wo pon kasa ya akwa ne mu e de ba wo dia na eye end point homeopathic clinic yesa ya massage papa bi e wo ho Shell sign boss Spinters kwan so akra ha senom e na won sabeka na fe kuma se fon so ene mia hodo ya mobile santimantem no mo kokron no mabo hia na makwa akwaje ayasa ne kwa ho sign de free end point homeopathic clinic wo ne ma no eye 0244 867068 and 0274 234321 na yade no emuntinti mai ba ko pa ya wanhwe ya ebeji wakadem no ye friend sciatica na wo pe originator sa wo pe de obo ekwan to wo ma foforo sua no efa so ye ne wode bo wo hompem se wo to sciatica ase no a na eye 21st clinic wonum na kwaye research no command yade no a ene entempa wo bo ani ane se dwane e de afri honamdua ni mu esan se wo sisi achintini bisa ho efa wo to ase na akwafa wo namro mu ho eba sa na wo nam no etwetwon wo to ase ya wo ya otum akasa kora no wote se ya obi ekoso wo ho mpane bi yaw anase wo ho nam nyina ya utitiriti no ne siatika no 21st clinic sebra na onto nyalewa na setanto he run about akra ha se nom e na obehu yen ye wotema Roman Catholic asafo no echi wo peka so a ye wo eye new market obom road ECG no one office ne hwe ni mu na tachi man enso old GN bank dynamo e na obehu yen ye ben eye agenkwa FM sanso e na nkranza ye wo children's park nche wa atakwa ye ni Roman stores no din hwe ni mu afeta kra de afie kuma number 9 taxi station ho brekum ye wo Chris FM nche wa mango ase go so abotan so ye ben success FM afi obo ase council quarters court junction and na won sabeka ye kuma se ehwe overseas ye ne eye SOMPA FM no and na wadan kro na mu wada roma yade bia eha wo ho nsem massage na de opese okwo ekoye anase moja mu hwehwemu se ye bia obrebo ho temache wo sa no and na ho dwumadie no enkoye a 0540 311 311
0540-311-311. Yenom any enyumeko ya ewie prem to break asia no sompa waso yasene wo boye chidom agi ababa ama ye diaba ye de emu ensem ne ho de wo no e de amamu yentwa ye ho sima emra sese ye ba nsem no dodo na e na aka kira ye de bepi mo so. Kweku, minim sawa yeshe. Me kraman nane. Now so ebony show one embasso. Malehon sepeno. Ebony condoms comes in different flavors and available in all pharmacies, chemical shops, over-the-counter shops, and pubs. For bulk purchases, contact 055-230-0075. Ebony condoms, Ghana's most pleasurable condoms. Make it worth it. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. We got peppermint, strawberry, vanilla, chocolate. It only the view means a condom. The condom only then it's not on, but it also got as a condom. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim sesa ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu asia na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia asa wo di ne ho agro asa wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic ewo kronoma boy hia ena akra hanso so de wo mu ginemu ankasa ewo spintex bebre friend share signboard no huduro na ubusasa wo pe endpoint homeopathy clinic obia ebechiro for endpoint ewo 0244867068 ena 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mu demufua medo edrano pa wutimi to boase echichiwusi o ado na so ni se medi yas toothpaste and the brush and the twitwi mesima menya homka senti na ye bokoyi na medie me all time favorite yas herbal toothpaste and the brush aboa me amasesei menum so a enwunu anasa de ehia me selfimfem me biem na wonhwa se mesi ayefita sesrecha homa na et brightens yas whitening toothpaste and the brush and the midi shimisi entina wo se efe na yas total care gel toothpaste and the brush ne de ebo wo se ho ban demu ne nyina ema wonum ye sham oh yes enu krotrodo yas herbal yas whitening and yas total care gel toothpaste and the brush abusuan chamfa se wo pedudu tu e won kran ha for Leicester Ghana Limited and was 050-161-9588 Leicester Ghana Limited and the yas toothpaste mo ahodo and the brush abadwa so ababoaye SOMPA TV Emma Aketiapa Emma Ketuapa dia yamfa nsam no nto aso no emfa Emma Moaban ede atu jase wo mo hye nim se anya bi kra no community based health planning and services ya MPP ye friend no chips compound no wo mo be hye se emu ahensia 600 de afimpi no ne aduonu numi ebeko na wiye no wo mo asisi bi wo miamia mansina kodo mo na etimi aboa na soafo a wo no ene da amansan na aban enkita hudi ano watena kese Felix Kwachiofusu wono ene desa ensemi atudwa enti mansina hudu obia no obia benya chips compound no mienu enti mienu dia wose wo mutimi de nhihye egu akwan mu na esase 2025 no wo mante ana dia ene emfihia enan ye da wo manimni na wo manya kora de empem mienu 2000 ene achire chips compound de ebetimi asisi ewo mai emu na boa ama pomden ho nsem so atimi agina brane nsem wo de tudwa ne bi yentie
If you put that together, we are talking in excess of almost close to 600 chips compounds that will be put up this year alone, or at least work on them will start this year. If we maintain the tempo, that should give us over 2,000 chips compounds in the next 4 years, and this is a significant step towards improving healthcare services for the people of Ghana. Enia yekotie sesia yi eye Felix Kwachi Ofosu ono ena ye Minister of State in charge of government communications. I was here to answer so na nyame yadom wo fiede die ni mu July bosunde to so enana Ghana ban na se near friends and no fee stress policy no one more abepa won to ma mamre kwanso na mampanya be de chair professor Nana Jeno Pokwajeman and then some day atu dwa atros aban na hya wo bobi afimpi mienu ne aduonu nan 2024 so oba no betena konya so a wo berase anuanom a won mokosua no first year for no won muntua ka preba e wo school wo se no a won hyehyɛ na aban no hyase ya wo ye no nti ebeboa pa amankoda no wo ho atumi anyenha wo mo ebro professor Jenano Pokwajeman wakasa no sei eno ne nsem tuja. Government continues to introduce funding models that enhance access to quality education. One is the no-feel stress policy through first-year students in public institutions to be exempted from paying academic-related fees. Statistics from the Student Loans Trust Fund, who managed by mid-June of this year, nearly 130,000 students had accessed the portal. Over 100,000 had completed their applications. The official launch of the initiative is planned for next week, July 4th. The government places a high premium on academic freedom. I was sure Ghana Mampanya Bediacher Professor Nana Jane Opoku Ajiman. Afeyeremu ewo yemre nimfo wonom so adwuma no emu na krata every acting chief justice ya wono ewo meimu justice for bafobɔ ne nkyɛn ede akɔ ede ama asɛmdibia ahodoɔ wono ba no dafo ene adwumayɛfo no enkrabata ahodoɔ nyina sɛ enne akɔ yɛ adwuada jumbo so meda etwatoi wonom enhwɛ ene obia ensi kɔto dem sɛ wɔkɔ akɔdi asɛm Ningina da ene se wachre se eye adwuada bi eye wonom edabone yedru amanfo so ane yakaya nom esan se wo afiapem eye ahenkono aduowotwemienu 1982 June 30th say ya na eye adwuada bi say ya ena rehosem bi esi ye ni nyina ne se justices be se miensa ye nipa bi eka wo ho e mo yate be se nipa nan no eye ade a enipa bi efa wonom domum ewi akire na wadi wonom wu age won kra e de afri won sem enu ti se be ya wode be ye nka ye dum e de ama wonom no afi bia du na se June 30th no eso a wo ye sada we say edi e de kai se nipa we say ene won kra ya wode eto ho e ma atemu adwuma ne nyina da eye menteme ho ase abakosem mu amanyosem mu menteme ho ase a esi ye nam so ma sa reho sem we say etimi eba ye na wo kire se Justice Fred Pokusa Kodie na wo kan wa face Cecilia Krante Ado ena kwadwo ejei Japan sanso ena Major Sam Akwa retired no so eka ho bi se nipa nan we say ena wode won kra etwa so no nte no ama ena ye kase ayadwuada no wode wani kire mu ewo court da bia mu a wunya temuafo anase register bia se bia wo bedi wasem achi anase o ma sermons ama wode akonti we ene ade a Ghana Bar Association krata every acting chief justice ede magana my justice Paul Bafobɔ ne nkyɛn ede akwakɔma we se no ye gyina so na yaka kire wo mu nyina se nyakopɔn kɔsoa na wonfa wonom kra esie na Abraham kokomo emfa emayen yetie ensem no ne nkyeremu ewo kasee ne mu emfa mamo Yetwa sono na yeko ensefufro mu Africa Development Council ya etwanite wa efre no ADC womo ena ekase kyese nyema bi ekoso a womo bo anwuso kura say National Day of Prayer and Thanksgiving ya nyame ya adoma wo kyena ena dwumadie no ebekoso ewo Ghana mai emu no
amo mining kan kwetimi akonka wo nyina ka ho bi na Ghana ye Ghana enti se dwumadie bi sei bekoso adaworo ma wo mo hwe se wo betwa afa ne nyina esia se de be ya wo mo nso no mo asinchen enti nkrata wo ne ba bonten wo mo chem se nyame yadom o kire dwumadie ndie enye den ye bekoso nanso we ye asi no enya de a wo mo hwe nim se mfie de yanim bibi se bekoso a ebi ebesan asibiem I was sorry to answer so na engineer Kingsley Akwa. One na okwa bekwae. Eya ECG one makachi wa district manager ya wadano. Panye pai ana atu prejade amane. Atro se na ewu hwemu kakra ya one maye. Akire mu se eche se ejaso hia wodo ya ekoso ewo bekwae ne fafra mu nyina no. Emu fa kese no akwa kogina se. Wire na one maye ne one mu fa wo mu a. Wo mu free ECG one makachi no ma gentete ewo ho nimdie ewom. Enti obi onam nkwanche bi ya wo electrician no akwa chena ho wekere sa be wie kire no eni na anu ni nansa na wodan ya wa bra ho asie na gya akwa kotom amande o haw kase aba na wo kire sanka wo nkwa na ehye wo kra de ankanya ya se afoforo bi ya wo mo nannam nchanchan no na wasan akwa kosan wonom anam so ama engineer Kingsley Akwade atodwa kire se efiri na de kurei wo mo baba ma wo mo mre so ye pa e wo bekwai ene fafra mu anya asam keto ma efie bia da wo bebo awuramuo na wo behunu se wunia wo ya na waye wanko fa nipa jase wodimu se fatakita nkrata se waye wiring e wo fie mu no wo mbara se mra no bedi wo mbara se ye bechewo ama no waye sane ye beya wo chene bi no e be yense na hona atumi aboa amaja hye wo do okoso awo ye fiefie mu no etu obetumi atwa ebra engineer Kingsley Akwa won nsɛmtrɔfo edi nkomo odwumadi asoko bi ekoso e wo santemantem kropo kumase no sei eno de atudwa uko wiya ye power ne ye chodi ale fa ho nje odi omo mu tie mi se omo make sure se obi anko ye legal connection wa on fa wo pe enko tikania enko ofi e kudimu kania nso a e fa wo pe nso enko koso je se Ghana fo se mu tie asema make na mo fo mo pe enye bibia wo yisi je wo problem bia bra wo ye mita wo nya tia men ko fa goro boy bia ho da yisi details ho bibia ho e de be ma je wo nya se ko fa bonten no ko bibia ma ye fa ti wo fa ye fa ho nche nti mi semu bebre mo mo ni amoa e ye mu am meters na position sa mo ni ye kata se ho ba ye system mu a mo ti ma nya mo be I was your warrior engineer Kingsley Akwa no na watch you know ana one more adwumade no wase wo mo so ba ho ba genkyerkyere efa ECG wo madwuma ho no wo mo so ekasa sei afibia ye bienua amma se de ba ya na good ventilation wo se de Ghana nyina na se wiase nyina because nyina ni se de faso a de wo nua amusu ni bia ana ye ma ECG mambi bi ho ase ye bienua mo di nua na ase sei but se ECG bambia bebu ho a udua na ko hye ye lines na se a I can tell you say within 5 or 6 years ya dua no be du ye line na se ni bi twa so e ma the purpose of dua na ye dua na de nya so faso bia the message tell say ni say afibia aban twesika e me dua nua ato mu dua ye srom de be so ma ECG ye de nemrem that institution bia o mu dua nua bia realize ma ECG ba ka ba kura ko ha e be wo dua no what no credit if ye lines na se I was your way I adwumadi asonko akoso I wo bekwai mansini mu enu asem ane ekotiye na yade kasiebo no ekopie mu ewa amanone Kenya man no emu na street vendor bi abamu bi anu oton ade ewo kwan so beye na wotwe mienu atwamu ya prosifo etu eka no woni tirim omde kopie mu wa yasabia no ye kiremu ese adoctorfo a declare abrantie no na dwene se ewu enti wono wonam hoyi adwene a edeni patirimu a eya adwuma a ekire se de o body no kura ebe movie afa no wono ne de no adoctorfo ekire se brain no ye dead Boniface Kariuki ene abamu yi edin na busiafo na de sama ne boy abeto emonte mbeka yi a na wotwe mienu a etwa no protest bi oye kire bi koso wo Kenya man no emu nam so ya no omo ekire se blogger bi a wodi ne dwuma ewo ho no mo san ekirechie ni ya ye frɛ no Albert Wowan wadi mfihye no aduasa baako abrantie to nanom wonse do ya wa bra wo mususu se bambofo ebetebri no ekokoraye ewo biaya a wo mo ye adwuma ewo Nairobi honom na abrantie no ekwan a ofa so wuye no ene wo manfo ewo Kenya man ni mu se wo mo ntiase da emma bambofo mfa wo ho ni enti wo so ti gumonti se wo mo pusu wo ho kakra aye ye kire e di etia ekwan abamu anfa so ewuye enti
protest ni mu ena aprosifo tuo eka Boniface karaoke no ya wonu adi 22 years ena wo ne koto ayasabia eno na nam so aye kasa die family no se asenida so nyina sa wo mo twan se family doctor fo no be kasa wo sesi ade abamu ano wonyanka ti asefo asase so bi say obi asabe na adwini awu anya adwuma de wo mo chem se na koma no a ebo ne kura no eye support machines so no woda en wo mo editete se akoma no asa eye adwuma nkakra eno kurenti na asa doctor for wo mo declare no dead completely enti abusuafo se sesi ade wo mani da so nyina sa ya wo mo ni mu se doctor for no e ba beka se abamu ano wonka ti asefo asase so ho biem nanso ye bompa ye se abamu ano onyankopon no ankasa ebema na hoden na wakenya no anyane no edi afri empa woda so awie abusua aha ne yegina na yede ensem no nyina asi ede amamu messages kakra aba wo Facebook no hajia special local food sadawuruma ene yede messages no ebrem ukọ ha chokwan yi so transition chemu ho no mo a hajia ebutu ho aduane bia wo pe local ne continental ubetimi enya bi wo ho piaga de ne dia bo se Dr. Baumia for 2028 ohene na mensa jebinso ene o se mo brasem yobi asem chese ka so ade de bia yeti bibi edi free honom abeneta jemfiwa wose mechiamu o yenso yejo so Mensa Pillar 2 was say I'm watching a fantastic news live with Honorable Charles Otin AKOT next MPP Greater Accra Regional Assistant Secretary NFA Honorable Thomas Oheneba Boache enso ewo UK NPP organizer Mensa Pillar 2 die ya wode eba ye no yede mo se semachu bia mani yen ewo Facebook yede kase bonesi bia fei ena wode wafidie no ato ansem a yede ba ye no na ne yedi mo akotini bi ene se ene asante no 2482 a wotoso mienu ekwa koshegu nananom atrankonya wo mo atimi ahye aprasumdwe akoboko na yade ani bremu ewo eyekasua ene ne mpotemo Mary Chese ne boyfriend aman broken heart nti ne ba wanya fe wo oyesa wo ma na wudro ama plosifo so ne mo National Identification Authority adwuma so de abase afede strike no awar mkoe no wo matwe asensen Sara so na wote nsem ahodo ye ekoso ewo Togo man no emu ye ne abambofo a wo mo enim die wo bambo nsemu ye ne wo mu kodi nkomo efa ho Asante mantemo akwom ene ne mpotemo watrese bambo agina tuko mantemo no won makobo dompemo ho nyina ne sesika sembi eyade amafo ede fansase secure sanitary pad and end point homeopathy clinic ne dombo aye soya sene emma sonfo basen betena second kan ye AKOSUA AGYAWAA KODIE boaten animedin aremene ADWOA ASARE NFA OHENEYERE mame ekua YEBOAA ASIAMA bronya abrewatia ye sorry adwaso wabra ye de aseda enso ema wo a woje brani adaje na wotie ya fe SOMPA bia wodo nyina so eyade ayetwa efa ho ye sorry konwa so de eye mobro wasem eye obi asem mame AKOSUA AGYAWAA AKOSUA nhira wona na pamfo apam dada mo etena se na watime ede aso so